898915 text message and a WhatsApp yabekin kan among me din edikwaku enin kusi buadumawia yi mene afia ampofowa afa Ghana de shemamba jibre na nsam no yendom wasukosen Ahenkan FM Penny paya ono ena kofa abangi bi aguo eba krom abangi ni sesi akasa di agu GM bangi Penny paya no oda ano eye doctor pa kwasi indum emprempe akasa wode chapa nensa eda nensa yamu ya ni nkoto dogu fam pacho brubru ebunam efom nana sem na da ne nkoto sre na da ekọ the Bank of Ghana sika kurabia batan ya wo omanti aseman Ghana mu na wose won kan kwa se Bank of Ghana ho no panipa ya wotua no Dr. Ernest Addison ena wo kana sama chere se emprem dia eguna ponso enkrata egu ono pa kwasi nduma ponso ye bi nsu gu Bank of Ghana fo ponso chere se GM Bank no efini keka bia ni wo mo ho ena ban wabre no ho adigu bank no totwene enu nti ya ka sei bank no wagu no no waje ne license to mi krata wade adwuma na da waje afini nsem sabre efom ya wade ya wo sun pacha wone nan nyina da no wasra Bank of Ghana panipa ya wotua no Dr. Ernest Addison se wasra no afa ne license de to mi krata enfama no Dr. Ernest Addison yabeka ya 2018 mo ena Bank of Ghana fortune se Ghana hanmo sika kura ahudro ye wo kuro ma se no bebre no anyoma mu na ho awiambo wo mu dwumadiam ti ene bank ahudro bebre no na mu gu no ho enam so ama GM Bank nsonso egui ene na nam so bia ye ka sei papa kwasi indum ne license afri ne nsa ya wo kwa ho yi na pa kwasi ndum doctor kire mu a ansa kura no a bank GM Bank ni ba beguo no one Bank of Ghana for ehye nyankita ho wo mugu ni wie ya no na Bank of Ghana for tron krata brand se GM Bank ni eni ahode na mom omubetimi amano akwan bi so afa akwan bi so na ja waya no GM Bank wasesa na ni savings and loans ni savings and loans na aba form kakra enu nti no won mu hwe no mu nya nhihye ya maakomienu miensa bi na ja eni o man konkan enti pa kwasi ndum se abra Bank of Ghana for akire no se onda ne no mfiri GM Bank ne nko savings and loans no tiase ya woden krata hudro esefata bia Bank of Ghana for so mo pe kwamaye wo se wante ho asem bio wante ho ewa bia bio ya ye ka sei se wo se wono ya adwuma ewo savings and loans afamu kura no a na sa sika na nkomu didi dwuma na be so abro so kura na so Bank of Ghana for bom to pampers ne bebo ya ye ka sei nkrata asem a womo nkomo mu di ye koduru ye gina da ho nkrata asem egu na ponso enu nti wo se stress savings and loans no ena se Bank of Ghana for pesa ono pa kwesi ndum adidi dwuma no waja GM Bank ne GM Bank do maguno 87 so loans ho asem komo no mudi ye no a entwa no anase ensipo no obesre se Bank of Ghana for chance no momo mutumi krata no mumfanya adwuma se savings and loans esense ye ka sei GM Bank eda hodro wo mu si ye nyina da aban no din credo atum se wa mo nya adwuma nti ebi aka nwuram ebi kura ya abu ebi sai din na esika nso ene edi sisi sa adan no enu nti wasrasa sabre ya ne don a eye Bank of Ghana for wo so afre wo se wo mo hwe no mo fa ne license emmanuel watoa ne nsam so bio kirem se ya license nko ede wo mo gi yo omo shadade ne omo nsa atu ni sika bi so enti sa sika nya do mo yi omo nsam firi so wo mo nsa na akonkon wo mo nyi firi so na sika no ho me a etia no wonya ho me no wo bedi ni botom na savings and loans no mpo no mbe yo betimi anya sika sense omu sika Bank of Ghana for de omu sato so no se sika no ebetimi dia at savings and loans kura aboa mamabunu ya wa Ghana ha se nya dwuma aye ne kura mu ade tudwa ya na oba mani eche se Ghana amamre mu no asna babie savings and loans company no aje wunya sika botin asom 15 million Ghana cedis na ya hwe sika ewa Bank of Ghana hono mo a
ye GM bank for sika so mu yi o mo nsafri so a enkas asika ne bambro 15 million Ghana cedis no mo kan kra yanka no be ye enyina so beboa mo no matimi abies savings and loans no na timi aboa mo man akonani mo wo se ye kase obi bebu sase pa kwasi dumwe na ada na dada afe na wo kase no se afe ana ne nyoma wo ye nyina jukum enu nti no wapia bonten eka Bank of Ghana se wo sere wo mo Dr. Ernest Addison wo munja ni sika ni mo na mo mfanye ejuma. For a savings and loans company, what you need is 15 million Ghana cedis. Even the 30.33 million that the Ministry of Finance erroneously told them the Bank of Ghana, the group in companies had. Even if we took that money, they paid it, which they still today haven't paid. If they paid it and we paid it into GN savings, that would have been able to give us the capital required to continue on as a savings and loans company. We had properties and other related buildings. So when people ask, so what do you want? All we're saying is recognize that indeed there was more money there than was said to be. There's proof. Recognize the proof. All that we're doing is we're asking the governor, Dr. Ernest Addison, to take a look at the new facts, recognize them for what they are, and give us back our license, give us back our assets, make sure that the assets are in good condition, and let's move on. So if even in the reclassified state as savings and loans company, we are prepared to start working. Ani awutie JM Banga egu abandon nsato so 2018 mu ono panipa ya okofa asa bangi baye na atene kano Dr. Kwasi Indum. Ye ka asem bi se obi ntumi nkwa agya ne nchen wa abra onfa me so na se Yesu Kristo no se ntumi nkwa no papa ncha abra onfa no so na who born you eden na bejeje wo se ba no amanyosem a obi ntumi mepretumi wa abra onye campaign ensi da wo so ye campaign asema wode nam obeye mampani a den na obeye am oman no so obeye kandini wo mpeso bi so a den na obeye am oman no so obeye assembly member den na obeye am oman no wo so wo cheche onuomam na wo chinchin cheche mba ku sa na Ghana ene ewiase ni na amanyosem etie enti obi ntumi meye panyini ana obi ntumi ndi nkunum e wa batom wa abra onye campaign encheche ni nuoma mu enkansem pa odinam na onwonanum kakra enva ho enti campaign bre no yewom esanse afia wieye aye December bosom ne de tosonson no Ghana foni na beto santene ne yakwakoto aba enam so ama NDC amanyoko nani abre eye ne campaign NPP amanyoko nani abre eye ne campaign ayi the new force nana ya cheda womani abre eye mo campaign ekuadonko gum wonum ni na obiani abre eye ne campaign na campaign obiani abre eye ne de no na communications director ma NPP amanyoko no ewo esunafo not abeto ampeso aso ewo afomantemu owura kobini mako owura idi atudwa se ono de ohwani kem obehe ndisi for kem no akambi de enti okasa ne se osi ndisi for kama Ghana foni na atiase se campaign obia ya nani abre ede adwen a ode ba ensusu ode ba de obetumi aye ene sa ne omene na atudwa no osi ndisi amanyoko ni de wo ma yira kura wo mo ni namba bi obia cheche ni nsem no wo mo de wo mo ni namba bi kura owura akobi ne mako eche ni nsem no se obetumi aka ni pense ndisi amanyoko wo mo nya ready na unya ready mpuso obe campaign na obepetumi no de akwakwa eden ode ko chenchewe ana so ode ko ye kwan ana ode ko no aduane entinya de Ghanafo e wo se mutie ndisi amanyoko na mo mutumi da bida esan so mo campaign mpo e kire se wo mo nya ready ne ade tumi ebehye won nsa owura akobi ni mako a oye kasa fo banu dani ema NPP amanyoko no e wasunafo not e cheni nsem na ochechem na oche se NDC amanyoko no koto aba eyi frankatuni beye mfie minunie owura John Dramani Mahama na woma yi frankatuni dadaada beye mfie minunie afi na wonmo ede campaign team no ababeto abontin osi we kura chekese se NDC amanyoko no agro bi na bedi agro na bedi enti Ghanafo enye asodin Ghanafo embu omani ngunuoma biso Ghanafo enye woma de te sesabi aboa mampam awokasema onte na wom nkoto aba ema NDC amanyoko no esanse onyankopon boye nka yese se aditumi ni ma NDC amanyoko a enye ye enu nti ne nyankopon de afa we ni na so eche se moyi fragbearer dadaada afi na mudi campaign team
aba betudwa e chese mo nimre na mo campaign po muntumi nye ene mo aba bagitumi abu oman owura ni makokɔ bi ɛto ne nsɛm so a ɔkyerɛkyerɛm biem ɛna ɔsan so kasa kyerɛm sɛ ɔkama Ghana fo ni na ti aseɛ sɛ ndc amanyɔko no ensusua wɔn de tudwa ama ɔman mu ni nyinaa hu sɛ oh me ndc amanyɔko a medi animu me ba sukuu sei na mɛyɛ akwan sei na mɛyɛ ɛnhumasua sei na mɛyɛ afa ho apɔmden wei na mɛyɛ afa ho saa nneɛma ni nyinaa no wɔn nti bi enti akyerɛ sɛ wɔn ni hyehyɛ bi a ɛma Ghana fo ntima Ghana fo NDC amanyɔko n'akyi ade a ebro bosome nan afei na omo aye omo de o campaign team ya pow national campaign team ya regional campaign team ya inaugurative constituency campaign teams ya inaugurative polling station campaign teams over there 3-4 months ago na afei na NDC for apow omo national campaign team eto abayi owura Jondamani Mahama e konfie mienu ni as NDC leader afei na watimi apow the campaign team e tell us omo hu kotoku aron fa kranship. It clearly tells you that omo ready for power. Now they are only relying on the fact that if what you be a buying sesa enti what you be enti almost so a buying the sesa mo maba only policy direction yet almost 24-hour economy ukobu so munchire mu ana dane atemdidi na dane atemdidie na owura ne wie ne kasa no san kire mu se eye na oka NDC amanyɔko no de so mo de amache afi na mo de national campaign team edin ababonten into okasatia NDC amanyɔko no ena samtwofo bi sanse na samon so running mate kura mu yiyo enso akaba ebosumi numu konsia na ye kwoto aba ena owura kobi ni mako eya no se flag bearer no na running mate no enye Dr. Bawumianko ansusuyo dabi eye amanyɔko no na etena se eyi ni Paul safata na wo mde na ba abebo na chidom entenye Dr. Bawumianko ansusuye ena no nti wa akwakotabire obi din bia ba kekedabi enu nti ka ho ena ama running mate no ache ewo NPP amanyɔko no mu na osanka si su dua se running mate no betumi de nisasi ne bo abone pam miensa te se be mo no maduru anwo ama Ghana fo ba bibi obi ate ase se acha June busumi na wie yede wom de running mate ne din ebeba bonten Dr. Mahmoud Bawumia all time running mate no sabi enye ono no nko a madwene na ode paw eto abama no November 2023 and obey leader of our party we November film now the December ne ade ka ho I think about 7 months Jondamani Mahama Dr. Mahmoud Bawumia or any main contender the running mate on any call 2020 election puno it taking close to 2 years and san otumi aboli debut you didn't catch that say you have the men it's a dominant dose you didn't catch say June and we are still within time so a beru still ebrewom onipa amote so okaso yenkutawodie ba no dani communications director ma NDC NPP amanyɔko no kafra ewo esunafo north abeto ampeso aso ewo afomantemu owura kobi ni mako Yanko yanim ewa premtobra akan kasebo no emwe ukopie mu ewa hafomantemu a nipa no anatua enkitawodie nsamso ma National Democratic Congress eye onimonyamfo aprekulate samwode atudwa kyerɛ sɛ 2024 abato no enyina baabi o NDC fo de wo mada emira na nkora no we wo mada na NDC fo no we wo mada wase ya fanfom woyo ema National Democratic Congress esan sɛ ohwɛ ɔman mu din a ayɛ no a abato no ɔman no na akwa tuatia New Patriotic Party o MPP amanyɔko na Ghana fo behi hampa hwɛ nyame anim ene obroso beti kopo ato aba no tam ede yi MPP amanyɔko no afri tumim na tumi ni edima wo mo no ehwo manum seduawa no wo mo we no mo pintasuo wo mo we na ne ntasuo yi ye bantasuo to hod mo abeko wachi djuma wo mu dia no chese wono mfa tumi ni nya bibi papa bia emboa oman Ghana eno nti en wakasa 2024 abato na ayekɔ no ejina ene pipi amanyɔkuo no ene Ghana fo entemo eye Ghana fo na eto aba no atia New Patriotic Party na obuda aprekulate etwa ne nsamso bio ya no ochem se emprebre Ghana hanom ayete no ene ejajajas wani nyase yeti aka kyerɛ wi kodwom kɔhwɛ ade kodwom sa fish ubenya biato sa preko na mubenya biato sa adwen ubenya biato
Emprekonam kram pom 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 sunso anya price say prekonam ne boden na wo se prekontwere wo ba wi a wo betua ho momone tata wo mpo ne boa ye dene ento so de aniane na ko mienu tansidi uyamba so na no adade bia me ko hu me se na chemi ko petit tomatoes bia ne de tin tomatoes betwumako ye de banku na bobom ye yare ane yare sa na asa ne ye ni so ate wan na ohia ba anie wase wo hwebu Ghana ha no mo obi abre taxi driver for bre hwamo wo mama bobo tai etititi air condition mu wo nyina da bre akusi bre anya se kuma bo tai tuntumi wo bre mi si ha me bre obi abra ko bi ka mu nyina bre anu nti ana wo kasa Ghana hanum se no 2024 abato no eye niade nso ne ani bre so pa ane abato no anu nti ani pipifoɔ no am ho so se afia we nkwa de omama mu bɔne ankase ya nchi ni mu ayetayo nti Ghana fo de ekwampa ana beto atia wo mu nti wose de kurakura mu ane wo ka che Ghana fo nyina asem amahu o yesi de ani ahu na di hu adanse ade no hu ya hu ne kana wo hu dia ene wo ka kyerem asawa enti se mahunu ade no na mahu de ekokwa dia ene na mo nto aba ne bum 2024 enfama NDC amanyukuno. It is not NDC against MPP. It is Ghana against MPP. Obi outdoor Ghana. Now we're Ghana who be are. That's how they will do. That's how far is our my Juma. No, my Juma so my papa we are so and peppers papa. If you look at the state capture, manager Padia and then Kufu and Afro and then pushing for. Yes, sir. Over Corona hold to a say. And now I know Casa Busao say how many candles now but Kufu about my own chicken because we have log and account. And this are always now there and there is so in Ghana citizens and I wait $1. Adia ba ko amasi na ho na yasa an say sika dollar hodo a egu na ekufu ado ba omi an na so afo fi na do so na de Bank of Ghana e hin tin amasi na ho na ko ya na maso se nyina de afo go mo de ani a utie ye Ghana de shebamba ukopiem ewa hafumantam ono ena ye nkitawudie ni de National Democratic Congress NDC amanyoko no onbonyafo aprakulate ni kurakura mu odi tudwa yana ochire musenkwafo ne nam no mo keka aka yese anyo NDC fo wo mo campaign team na ba ya no mahu de Haruna Idrusu nka hu o na muntaka so muntaka Mubarak ni di nka ho MP fo mienu yi o mudi nka no yese bi mo keka san campaign team no atonsuom na Haruna ni muntaka nka ho de a ene na NDC fo ntokwasim emu apai se ta Yesu abodwe se wo mu kuo no se otre nsem wo mu kan na wo boa waso wo mu boa obi obeka Haruna Idrusu ni muntaka nka campaign team a NDC fo apa no ho nti wo mu ko ntokwa na nipa kro nim no okeka waso sabre ya ye kase strategy o hwe ni yeso wo mu yo ma de kwa NDC fo anyo ma de kwa enu nti owura brakula te kiremu a strategy tactical wine pa enu onu ma hwepetetakra ma hunu se MP fo no nya de so mo de o mbeka campaign ho bebre se so mo pese o mo MP se wo mra hwe bedwam nyina da akunya no mo teso no o mo traso a kwesi se 2024 ebe pa ho kwa ne ko 2028 enti obia ebo ni seat ho by Operation Protect Your Seat enu nti ana wo hu se MPs ni bidi ewa campaign team no nti o ma chrom so munya campaign ewo mu constituency na yensunsunso ya agbo edi no yantu ya hungum enti wo mo ne na mo keka se ntokwasi nti na yamba Haruna Idrusu ni yamba muntaka Mubarak din no munnim de mo keka na ebejemo nsam ajemoto 2024 abatuani NDC amanyo kwa kushia de yese ya ba bontra we be nyo yese Haruna Idrusu a very key member of NDC amanyo kom nobody can deny that fact you muntaka very instrumental of NDC amanyo kom nobody can deny that fact when you go to parliament kwa mo matna parliament a chair wa amanyo kom you allege consult account nobody can deny that fact and sir I don't know be the entry consult account the fact of the matter is you allege consult is a parliamentary candidate Haruna Idrusu is a parliamentary candidate muntaka is a parliamentary candidate and they need to concentrate on
their campaign as a parliamentary candidate. So if we should pick him, sir, Umbra national campaign to Norman Quap Aporia, who campaign for him in his constituency, they are parliamentary candidates. That's what we concentrate because we are winning the presidential and we are winning majority of the seats. So the parliamentary candidates should focus on their campaign. And the same who can is neither here nor there. Any out here, no, and Aquapiamu, our half mantamua. Mantam no munyina nkita wudi abo foten de ma National Democratic Congress and this amanyoko no na aten nka no onimonyamfo apraku late ohin bi dia baba tuja se Ghana mprempren obeti yakokun we ahwene nuanim oditu acha nanim aya so mudi nkwara gro nso sai etuo papa ekunipa na watu pe no akuno no abowura filling station no oditu akogina nso no agye no ho nuama na waboni nuadua no de sika wono twa Ozi se wuwe ni na no kwanya ya faso ye mprempren e wo Ghana no e ka hu bi e na ma sa awuwo no e koso na se anhwe ntoto anu ma yi a e bagi nsem daachi ohin be na e ka sa asem wi enko ba bia meba na me de anti a o ka se eyi a ye no Ghana mprempren ka hu bi na ma awuwo koso no bidi nchirimu aba besom wasuguso ya wutie kase yi ewo Ahenkan FM what wasum papa no Ahenkan FM Intertown Football Gala baso na ye bie kwan ye wem ama obi bia na doma chede ne son de ball bo ana obi bia anya na doma chede na so asua hunu ye na opese wo bone ye hunu no fado dana nze ya na reho obebobbo 50 kg akosi JHS wan okra obi amfiu obi mu abaso kekekra no ya na edin enti ya ye wo talent nanso ye mo mabaso de onimu ye pa so a ye mana kwanya mpiane nkɔ nanim ne edisika ne ede pamopam no na afia ye kwa ebewi ase na ball bo bebrebe no na odidi mate ball bo bebrebe no na odi yitri ball bo bebrebe no na odi kobotri ball bo bebrebe no na odi yefu eya na areho asanka sai nipa ne pia wo ma wo akwanya enka bia bebe o mbedu no wo mbetumi abo ma busua ama bia ka kro no ene oman no enu nti Ahenkan 93.3 FM sabi nyankopon nyakwasea adoma chedi bi odedum nipa biya no edana koma so na yenso yapese ama nyankopon enije na wunipa adoma chede ne nyankopon de adoma no wonso wani je na emfaso ba so Ahenkan FM ye de football gala football gala we no ye makwan se kro bia uwom no se football team wo hono mo a mo mefa forms keke na ebre ni du amoso mo medan mo bobre mo medan na di Mumme dynadi obefa forms are free nemum participating fee 300 Ghana cedis say sika we team bia nso no mo a enye nipa be ye 18-20 mo doso mo betumi ache 55 cedis na matua na ma befa 300 cedis na mo na mo kono me pa chow enika sam ne say adagala no koso no ye de Kempon Football Academy scouting team ebeba wo mo de omani bedi wo mo oya dia ye betam akosisi a ne de ukọ wo mo academy won so na ogbo modin a ene utibeyeye wo betumi akwa manone ye de ukọ she football team mu wo mo contract nti wo mo hia nipa no enti mpacho eyin hu frim fa hu behyem na bedan ogbo bredi bia utibeyeye na nso ye dio akopie ho no mo ye be ma mo ball bo atade ne asanso ama mo trophy e de apie so me pacho shano so se nkro bia aboabo odan sinema nso across odan kwanta achiase apam so bantama mu amu kokobin anamase bebi bia wo bia otiminka bia atia kama kwanta osonase osrase bebia no momra mefa forms ni bi na mondan mo bobredi na bia na musu muye dia kopie ono mo pepa cha bibia ni afrey 0241512388 ana say bra Ahenkan 93.3 FM yadwuma mu ya ya wachem aboabo Odi Media Network nso ya ton TV, fridge, deep freezers, air condition, washing machines, rice cooker, blenders, ceiling fan chase. The mafia ya kono ye de bia home appliances no ye tunton bi. Enunti ya na washe nso say 3 months. Ba beto a ubeche mu pe se TV na open no 20 Ghana na wache mu pe ba na de 10 cedis aba 10 cedis na aka no de 3 months ene betua TV bia no 20 cedis me twa emfato ho na ama wo keke
say sani obey wo be your calculation ni ye ka say 1000 na 2000 no wa chem pe na fe fa no wo de 3 months atua na kama na ya brands a ye ton so eye kejuwa pa gina na so kiko Nasco Zara nom eno na ye brands a wo ba on sabeka ewo ODI Electronics Odi Media Network Shannon so say uye eye teacher ni obetumi abagibi sane hyehyɛ ne da ho pepepe anasefo wo mo pamade mbotire kyese obi a group ebi am ye nipa be ye num bi mo pe TV akoye mu bibi kyese group so ba hyehyɛ no a kama ankura so ba hyehyɛ no a ya kira kwan ewo odan kwantanum MTT police station ye ni wo mu di enhwe bibia ni afre number na o mejo so 0539 500514 0539 500514 na ni wo matwetwe enkomo Marshall Beauty and Training Center so be ma ho ayefenti wo bae ko ne ensiesie wutiri ho mfama wig ya bebe ya enkofo etobi chicheche wo mo yerenom tobi chiche wo mo fiancé ni wo mo girlfriends ni ade aha ni na onso odi no tobi che na onsa no onsa na enye blower onsa nye blower abrante to wig de hia so be fra ma shaka se oh me girlfriend obedi ni birthday ahum anase say ye wig papa bi say man obeya ma and trampo so odi ni birthday entimu African men entimu nim surprise mama we kro ma entimu nim say enne de enya ni birthday enya ne hwe ba me to bibia surprise no ukwa abonten na ko hu obi wig ya na sama mmeka no na wani twa kuru so obi na ade ayira tubu ko program asena hwo ba wig abara na wig afese a wo bisifie untobi nko mesra wo ahoden nko ade aframasha no onya wig ni bi emfama wo yire ana wo girlfriend obedosa e ma de enioma say ya little things no ene ma ya yadamo pedicure ni manicure so ema monko yentwimu namrom embubu bobreku ni mamo me se wo mo bo kekekeke wabonten no de yade nko anu eso mo aseda no ma ahurobi no mo de agu na no so omobua sanitizer nya sanitizer bia so clean ahuro empepa hwe timisra ya anumfo bubu bobre na amono na mono wanhwe akotin ade kwa masha ho no bubu bobre ntwitwu na murom ne wo nanti ho mfama mesro ahofa ho ade yo bia wo ye makeup ne de keka ho bia de hianso obehwehwe de kira kwan achim oda community nursing training school kwan so bibia ni afre 0208 309 581 0208 309 581 and 0244 667 0244 667 afi yenkonko wie kase no ewo eyeyom Ahenkan FM what wasum papa no adwenche ne fa 0533898915 de kire wadwen su bia anansema ye bobɔ so nina no wadwenche bi fa ho a na de afọ aba text message ana WhatsApp ye be kenkan amon ekwapemfo hina owo asante achimronem ewa asante mantemu nana okonka jamfi a otoso mienu akra de atudwa sei nansentem ewuwu Ghana eya ginsem wono ma na akronfotachu amati moto so ne akoto ahyo bi so ni nua so ni nua moja wonimu a ewia bonus otihwu mu na moto mtim fifiri ono so na moto mbatim fifiri aso emfa me ho no akotwituo de asine so te bring money no age money no de ko obi tumi ko hia ni nua aden a na sase wate na sase ni bi wawia na sase ne kakra me na wawia ma sase no me kana no me yegidigidi okay o de twen ne ebehwe twen ne ebehwe no de na kosubruku no akọ na kunima me se wanku na asem beto ampa na nso akunu ko hye bonze ni nua no akunu e wasase emfa no ho obi on ma o mutidwam edwa wo mutimam na tonton ade no ono tontos ono so tontos na de na anti adwa nkwantos ye tose me de anti adwa
o ya di mani monyam no akọ na duro no akunu te enva no ho se de be ya ntosu nti ye beto ne de no enti na na kire se ewuwo bebrebe wani na no ekoso na nanse ewoni bi nso no a esi a odwon kra wo nte ase utum nsa nipa tirimosum papa obi tumi ne nyonku piesi akwaji ani na ode adubone aguni nsem anana aduanim osidi na wu ampa ode beguma ma na di ne wawu nso ampa saa nyuma wani na no ena na akire mu se ewokofale bae na ono no hu ni se emprempren sade yeyeyi wo Ghana no eka hu bi na nti ama awuwo bebrebe ekoso o chemu no se kane no na ya nananom wo mu yeyi a ana obi to a eye ni sade ombe no wo mu ma efunu no ni mu yedu u sompo se obeka se me kwakọ efunu wo mu ma eye ni ya reho enti se odi hye ba kotope bo se okokro bi mu na kro no emu uwurama otum se obi awu okro yi mu kro no mu edududu arewo ba ubehu nipa na nipa tinisuo ubehu obia na obia aboto te se kontomre esan se asem na asie obi on ma abekọ no na enye ne busuani nanso sade wo moti owu ase na eyanti no na wo mu na di ya ofefefe nanso na nase yanhwe enei anamafo aba obi awu no na obi kope sika boabo sika no ede akotwa etire star efe na ode akopoma tade a efe watompaboa ne boodin na watwa ntoma se yekoton nipa na wu yatwa ne ntoma nipa na wu ye ne poster atale atade anim ye ton wa bebia betobi etia fahye obi awu no na dan a otim no ne ya pentu ni na anaye ha ne ya dwiri dan nagu ne ya sine foforo kama ne ya tum tiles ya boso nchansen ya twini penta kono ya di TV abebom bibia bem fefefe owu ye nti ene ya sa anuma we obi awu no ene ekoto dade sen foforo ne ya tomo ne ya tonwa ne ya to drink enkofo be yase a e wo so beti nisuo no na drink edidie ene nsano nko a owen san na be na nisu anafi ode atiasi wekipiase na ode kopemma na nase san nyuma weni na no ama ayeye no akodane enya reho biem akwese ye ni gie mum ene ya ya gie ani e wa abro obi awu enti so obi kwakodi ni nu awu a enya ne ya esanso nim so sesi awu no owo no enkoda kura hwefunu owo no teze ambulance atwama yehu ya bre ambulance ba kura ye nsuro first na ambulance ba baby obedwane no obu cross meti ambulance a mintumi nda obu on mo seme no masiye na mehwe on mo mpo a mintumi nda ebesisi mani so ene sa no mani na atu afri nipa ni na mu entosi ama ewuo no omafo ensuro owuo biem enti so odini nu ewu a oni so eyade kitua bi nti obonse ampampam papa no okunu nua sempo kra enti nana okun ka jamfi a otosomienu echem no se sade ye yama ayie no emuaya ha sade nipa wu a ye gie ni ye renho ye nsu ye fa no se ya detra bi eden a asi enti anyi ani nti no ama obi nso dini nu ewu a onsuro enti na ma wudie nketen beberebe ekoso sano nana okunka jamfi edinsem wetu dwa ewotiti obi katiti obi kire so Ahenkan 93.3 FM dwumadi edi ne memeneda enwume no onum kosi enwume no nsia so ena nana jamfi okunka oye akuapemfo nina hene ewasante atema mentia edinsem wi atudwa ayiye no yantiase na yanfi ya se ayiye anya omobo a owo so anya omobo na owo so anya omobo a okun nu a wonwene ho ebema nipakun anase wudi aye common ebema wudi ya obia mem ya nananom sabi oni munyansa o kane no na ye wonua ye bia wasie emi wodua bia so ne anoma osifo anaso backward intina asiye ni am ye wonuma bia wo mo baso bedidi eda so anacho inte bono nhia na wotwam asie ho no ma wote sa anoma ne supra wusuro enso ne ye tempo na siye no ya kawo cement before ye permit ya kawo kota na kanin ya na nka yebia na yimba te sa na ma no mo bedi before no masu e de gurugura nkrofo na obi kam wo nza mpa medu siye no sai se mi ani nyina eni ho e ma e ho na kanin no betin do anya obi e wawu kanin no betin do anya fefu enne se wo hwa akwanhia si na hwe ni pe gu ho ne bi atwetwe wo mo fo ye di twa fu no a ye nsuro ye twa fu no se
you try a wedding picture here to social media in the one American America who anya with a who be now who anya with a horse of the air and then I would be also any day you maybe yet more from who picture up a work with you that would you buy get an enemy you know and now asema na naka no emuodu na enokre eyade ekoso ana obekasa na obemu hu sade o ye no mpe no otumi tutu my friend why do you don't like it udi agron so beto eto no mudi hwehura sanse wo mu hu ni se o eyade kire bi enti o chese na nanom no adwe na do mutrim no esopa wo mu ma owuo no yehu wo mu ma emu yedu wo mu ma ne ya reho enti so obi nsu kodini ne awu a oti ya no ti onkodi na awu enso ne di assistant yekunipa te se di yekun grane nana okonka jamfi esan to ane nsem so echiremu biem se sesia no na oche se yiase ena nkofo botrankase nom nsa epema etoto adaka nkase na yeso twa bobo ya nti ya na adaka bobo ya yese obotre nti ya na adaka se obi obotre yese oyeyi sofu nti ya na daka speaker a ogina ana bible no dem oka bankunti na daka ne ya na dadesen enti weni na no emo manfo ni so eye no eye nigye na mum enya reho bia na abanti yanyi ni sanse nipa na wu adwuma oye ne ya na daka eno nkwan no na nanso eche musei emaye nanom bibia ni mo ya na eso eni ye mpaso ye kaka mfaso mfaso ndɛ mfaso so aye bibi na bibi free mu aba na de free mu aba no ye related to the way ye nti se obi mu na se ye sa mamere na mfaso a eba no ne se e dia wire ho ba fie ho e dia ba wire ho ba kurumu ho ema obi hu se aye e wo kurumu bona se nipa no ne nka aso ye ho wo mpo no akọ kurumu ofofora sada no anhwe ya undi e dia wire ho ba ema fie ho na nkata no kada santimemu kurano anato ya chunfu kurano ne klapo kamemu no wanfi ya wundidi untimi ni eso na yehunu sa ene yi apa no bi banche credit idisa wele wona kanene ewa yiyo mono eni ho enye di panam fomso eni ho obi awu no sabi mpediasa wakeeping ase na obi kopenem tuna wakeeping ase eno bi kwa kopenesika yi ase eno bi kwa kopebibi aso kanen no nentesa nana okoka jamfi a otosumienu ewie kra na ohokire sede na kane ye nananom a ya matu bebre no sede no mo yom nuama ye nananom nuama odobem di gu akwan mu yesi ebu awu dware a ntonyom ezanse se wotonyom a wo mo kan huhu ezanse mo nimdi atache ni se wokotonyom na ehuro betumi akwanim na samna no nso enduro womti ebi kwanum a ebetumi a ti ye dware a ye ntonyom ne aka no huhu sade bia wonko dware no akotonyom onwa adwen do mutim ye didi enfansa ensi fom ensama ankase weni na no na eye de ede bo yankase ho ban ma ye nyinche na oka se abra na ye nananom wonom no se nanom yo mayi ana de nti enya ade efe no eyeyo se obi enwo kani afri mu no ana no dofo afri mu no wona odofo afri mu no ye beyi utru ni na nti se ye de nipa ne ekọ akoyi ni tiri ho a ye de ne kọ ba bia nipa mmẹ no sade bia onko hu so bi ne ne yere mpo nam ana oba ne bema enam ana se ye ne kunu na afri mu onko hu bema bi na aka se me kunu se na oti no akofe no na akodi awreho enu nti ye de ukọhye ba bi a obi a mew ne ye yi uti ho ni na oso mu koyi uti ho na eya adofo ko jaw sade be ya ye yi uti ni wie ne sensa aba ho a won be papa nsa no nti o se mekopan nsa na ne ensa no ye de ade ne skagie ye mekobon sama obi tongo ko de kobon sama enso kane no ne esi ayi uti awie no enti obeti o kwan mikoja osimasi ayie mikoja ne ne ayi ne ti mikoja ante adwoa ayie mikoja owura kwa me badu ayie na ese mikoja ne ayi ne tiri ho esanse ye yi utiri ho na utiri nso ena hodi wom tie na eche sampa wahwere ho kani na ahyewodin enti ne mikoja ayie ye awie no ensa ne ba ho a esimi koja ensabo mikoja ne apapa ensa na aba ne tiri ho no
ene nensa me se eton koku e de kobon nsanwa enti o se sei ene ne ye se yo oba nso ne befiri ma ye be kwa ntwoma fitaa eno so nana jamfi okunka echire mu sei ye ka se ayi yo a makosem kakra e wo ho enie kan tete no na odihye efimu a tane ne se obi bi wu etituru pa ye se oyere ewu ana ukunewu o maame ewu o papa ewu o ba ewu na ni nyina yi yo no enye pe na se kane no o ba firi mu a awofo no ye de nsu sramo so nyina tika na ye de mo ya kuramo na o kira nkwankwa ko hu bi ba a o ti se o ba na ba firi mu no na awere kwa koka o dan so na se openi su firi mu se uku ana se oyere yede munyina mu kokosie eye okunani no yede ukosie na ya twere utiri munyina ye yuti nyina mpani force utimi ene wa woden itise uku awu a na cheso awoden na atono sabi mpani force wo symbol for na ede atuo no na ya na yede omo kosa no a utimi do adanfo bi ko bechichowere ana unia ba bi obechichowere enti we na obaako bi ekunu wuye ana se ne yiri wuye ana ye ba se de ne pote na ye yiri tiri wunyina ana na adanfo ba hwe no so unia de ana so adanfo de sabi owo faako a ye de na kote no na o hwe na de no so mi kwa akogya no ayi sabi ye ko yiri tiri ntimi kwa akogya no onipa amote so kasa kyerɛkyerɛ nsɛm nyinaa ɛyɛ akuapemfo hene ɛwɔ asante akyemro nam ɛwɔ asante akyem south mansini mu asante mantam mu nana okunka jamfi a otoso mienu akuapemfo hene wɔ asante akyemro nam ɛno no nene ɛne ne nkyerɛmu ɛna mote yi na asɛm nana kan ye sɛ ɛne kwan yɛ fa so a yeye ɛne nkwadan na kondofunu nkwadan na kondofunu efunu da no mo pa asem epesem ko hwebi okohwe ade asem pesem ko hwebi akeke ene ambulance ba enkwada na wa atu wo mu dwinse ayefro enso mu nim se funu anedem enti efunu ana obi ato no suroni ni wono mu biem enti na ka se suroni ni obiem ti ama obi di ni nua enya ne ya no a ema wudie kosoro no Ahenkan news ane Ghana fo bi kokasa ibisa wonom se kwanya ye fa so ye mprempren wo mu so mu sen ena sama na aka no so wo mu esom sen wo mu ne ya adwen ananya ne kure ohin no kan sa me ne ya adwen se ye kra ne nsusu am ye ni nkofu ase se ayie no de a ye ni se nipa na nipa wu no ono ankasa no ena awereko ne ni de awu no man no se bande obia wo ni individual perception about ayie na okọ no enti na ma ayie no nya awereko sa no first ne de na mpanifo no obi wu a mpanifo no share sa sympathy no with the person enti na kro no ni ayim but ne pasofo no nyina enti omso wu ano mu because o wi ankrofo ewu sika and the difference na do Ahenkan me adwin menene ya adwin first ne obi wu akwala kura wusuro so obekọ yase ya chiwa hyedem nso ne obi wu ankwala wo na hwefu ayie aye life se ayie no hwe kura ase fashion bi a abaga na ha hu ayie so mo yie first ne de kube ahwede ene nsanfuo na ye ayie nso ne take away enkokọ na makasie ene de yie menene ya adwin papa ni kwan so ayie nkra enu aduane bi anim na afa nso ban ne ade digi sat said the airboard dance no and so ntwam aye nipa wu awere ho enya ni je ni ye gi twiska ka se tugu obla nkwala egu ha yo munye sika kora nko school ye kwa nipa no wu a ye ko ne ye dida no kakra bi esie na eno ano na ya befie ne ya bedi ya awere ho ne ya dwen ho anansa ye jai ye de obi wu a ede no ko sesi a ado bi no oha na ye epa na so ya asa tika no le ama okunani na nkwada no omko school na ehwa mo ebi nipa no wote asekora no bebi e woda kora mpo no ma anya dai omamfie no but owu a omutimi penti dan no omutimi ebubu dan ne si dan no foforo akora bi wo no ma do obedi kora den but ne ye de ye ne ma kase ya wofo ne maame ne papa no nukwan so mo yesa eso mutwa sa ne manim ye nipa ne wu a simple no makosie no ye di nipa ko hye fridge mu sa more than 2-3 years
okutu ezika into there but no be word ma o school but obi di kura den say obi down for your upbringing ni die say o sen kare ho ba mu say oyi abefe nya ho na moko paint say na dan ho say na obi ehun say mani ayi den abreba mu paint dia na mu say mu to party obi so oba no de ne nana ni nuanom ne omu bedidi omo de rubber ne nam nti sanya man de we say mo hwe no mo ye de omo limit and as you see I say na young ones omo ye o meye it looks like party atare shots be pain we be na so obi say it shouldn't be like that. Also who say ye ni aye dey abre and enya ho so na ye chance e ase de minimize nka coke ni pani kwan say woje cause enya part be ye de ye painti down ye to da asen foforo ye nkofa gya ye nkotomo so ntoma ye twem say school fees na ye boy den enso obi twa ntoma no de akwaye timi to say ye ndे say de enya ye bi party na so la ye ntie no enya ya ye de fun twem kra na nkola twem ka kwakwahia because of say enya hu bi we Ghana for being so adwenkyerɛ fa asema nana okonka jamfi a otoso mienu ka fa yie ho yasese yie no enya hu suronim ntewudie nso abam ɛna ɔmanfo bi kyerɛ madwensa mo kyerɛ sɛ wɔm ne no ɛyɛ adwen yamfa madwenkyerɛ mbra Facebook ɛna me we de ne dia aba comment sapila 2 ɔse Dr. Baumia no ɔyɛ choice no ɔno na ɛbɛboa yɛn Slas nso sɛ kasebo no wafilia na omabiem ɛwɔ goso wɔse asɛm no krapa ne sɛ Baumia ɛna yɛ next presido ɔno na edi yɛso Ghana ha yo montoma no Prince Abuaje enso de abaso ɔhwɛ live every Accra Madina Master Planner Junior Kentampo sɛ Dr. Baumia ɛne Dr. Matthew Poku Prempe Sweet Napo yɛkɔ mubomu a ɛbɛyɛ fine pa we nso adene de aba then parents order poly camp also ɔhwɛ live every